nonsia Sompa 93.1 Ebraso. And you may and some ayabuano akaimu and ya de baba damui. Kasi boy Facebook da wose sini ya ubetimi akinkai bie. Yenu yanume wosunyai 98.9 wamusu ekremu. Na emu semu a ubetie bie enie. Eni pipi amanyokuo wamu koshiai nenso wamantimi ensipobia. So for be the show may ya one in your homes and seven at Sra Yen Yakwakudin Komokakra. Gani a gold near de Quaquajo Irabano, a Munsmakwa Bibi, and you may be calling Chenia Kwakudin Komopa. GP at you for Bossobo, Sawamo Besan to Shentia Diano Emu. And abide to John Anwa that say Bruniwa will never be on Momo Makwa Manimo Mayemo, na and you may be see Hunkunyana, yet the Hunkomokakra. Mampayini another down Kwaku Fado, Wabon Monyan for Canada, Compracon, a Japan, Abasso. I would be because was such a south about on persuasion and Tetiabatos on performance and Jeffa Proso Chesa Posifo, a Jim Jene Domua Jimua, in Fifimua Chassis. Adisia Wadu Jama. Wamu tiamu osi emlame drama one nei baby omuti jano hupa ora alanko George Martin enia brepe flag bearer di MPP amanyoko num or the register to MPP amanyoko tu ani ne say anyefo anim sa pano mo kwa akoto no omo hwe ne Ghana for pen wansana ombe yi obi a omo yi kandi for the MPP amanyoko no yakum nipa miensa e watoya mantemu kase boyi obete Absia weni afofro pini akekese ene ne se kase ababi a wo bia na nwumre ya ba ne de aba besomo ye de eye aseda ema mizo ene 5G womo ena so ya sinemu a ene babi a wo bia no ye ba na ya ba besomo opa hoade soronko na de ya adwuma eye 5G no ene ye kamfo de ama wo ena mizo no soso no akwa ye drink ya sa wo ye sa wo ye party babi a o chese pronto obi a wo ye bia no e opese wo self wo ti wanimu a na chese eye mizo an ye kamfo de ama wo abusia wadwenche no nsusu ye fa beka won abra o kan we social media platforms a wo do no nyina so oko Facebook wa aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and a YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye do to no mo a yeguso aye beka se ne mamu no ye beken kan ede amamo mede de yabo amalibia boga nwumre mene ohinini na yemfrafia ne mfakase bono emremo ene PP National Steering Committee one mesiane National Executive Committee no Council of Elders jirayeni nyina ne se wokopedetia womde beye wonom primaries e Walisa Hotel ewura no bi ekobi mame akosua frema wasai opare oye chief of staff owura jombo aduka ho na adodan kwakufu ado wono anso eka ho bi nanso amkoye yesi date bia entumi ama enuti womo beko no ma san babiem yesi e pawade esum ebusa cheche menko na mene kwadwo bafo entwetwe nkoma hello kwadwo Miniaba Majwe Mejo so meeting we kosi se wadama Samra me no kasa de meeting no egu so koso na enti ya nya ye meeting no na kan sam choko ne Ghana for MPP na hwe ni mse ne ya committee no steering committee national executive committee ene executive committee ni na akwakohia no na kan ne no enkwawie na nka party no ehun da omo beto parliamentary primaries na ne flag bearer primaries no but meeting na amabo but enti ya every meeting mu ba ne say and then penifo entimi ensi ginaye anche da property a abato no ebeko so enti no this almost akọ no mo sa ba bimu na mo sa be sim konya na omoto ato no mo hu da property a abato no meba so but sabra me no kata die meeting guso a ekoso a omampanyini chief of staff any regional chairman and national executive ni nyina e wo ha no mo a omuguso a omo ebobobobo ani o makeka ni o masi ani se bia adenche enton kopemo na bia o manya bibi for the aba but betimi aka kire o say date ni de enye nne yes da foforo omo sa de meeting foforo esa successful asemi america you know the national organizer the MPP na Henry na Boache adodo afrena na bi na me ne twetwe nkomo no de tu mani say sa ani gina ya party na ti no enu ati no mu wie meeting na general secretary Justin Frimpong Kodua e de baba beto yensem trofo ne Ghana ko nyina ani say omo ba meeting no omo ntimi esi gina ankyere report a omo de abato no ebe sese so nti no ne nkomo a ekoso ewo Alisa Hotel wa MPP for a meeting ekoso
Jona one my person muhimu franka te say like chirematen no money ba wo miane Canada Japan no mo bi ba hobi. Very well. Said the can meeting and they open edema or more susu say Thomas Abama a flag bearer or more a bit in the Abadi. Omunina now Wakunya so moba. But about Miaka Japan, any island, the Omu be anywhere by. But to forbid to say what Japan by Sasona Cabre Japan. And so ABP Wahan Momoni Nipa Bidua, who or more Dr. Free Akutu, also entity Amamo, MP Moa. Now, one more dominating or meeting as a panel, don't I members of parliament almost almost about our prime minister. I said, one more harder than one never cost and that's for probable basis and a door soon that meeting. I say, into flag bearers in India, a Boache Japo and a Cabinet Japan and a BP more. Me pacho the date be by and no man young tomorrow. No clear woman say and same be one no and it can I drink because so share party for no woman go share and I say Sakesi be make say Sakesi kasa and I say Pini kasa na Iswasa and on any Kasasia met me a for the meantime because meeting president at Timodi they say a dimuye papa and meeting is say around 3 p.m. na as at now no about president that's what meeting they just say meeting I know ye papa and now so share your backgrounds and come and say ade ama date ni nyina no entimi ama say date no eba animanimu ya bia na aha aban no enyoma wo yesan say vice president amafo bebre susu say president ni ho no ono na wo and ono so na also mo ni ko break no say ekoba say omo she date na wo say okọ no koye campaign ni ade ekoba sa na jumadi e odima aban no ebeto sini kakra ntino mpenipo to ahwete nka bia ebetimi aboa na nka afiba because so share the contenders na say no obi anya adwuma ntino mo wo akonya se mo betimi aye campaign akọ delegates so akọ common se ma chro mo ba vice president ma obi ade onya sa akonya ntino eno na bia ama date ni se no aye din e ama party no ne nkoma ekoso wa ba to hwe party for no mo ba na bebre na bonjo so because mo feel say date ni beba ama election no obi ahu ne bobre na mo so hu hawa omo be map omo strategy ntitiri no any parliamentary fund because say etweko akiri sa so a ebe ma carbon adoso nti no ne nkomo e wo and enye won so say flag bearer abato no ebe ba animanimu ya na parliamentary no akọ next year and no ne nkomo a ye ne chairman ko ni bi di nkomo a na omo so kase betimi esi nti no no ade e koto ha sesi but oba ha na reactions na wa na de I say otimi for bo a na so otimi bo a na wa roka wa fa obeti nti no o ma panyin wo around nti de betimi aka no Ade awu kai de na chese man panyin na wasi one for date ni ma omo ana. Well, I want to say panyin wo fi e na ono na agi to me e de ama mo nti na edu ba bia o man panyin so e wo say e wo e decision making mo nti me feel say panyin wo he de e de ono so be kire na adwen e na o kire na adwen so a say koyo wonti me fa panyin adwen kire no entonte nti no ne asema betimi aka for now. Edo ya da se yenu ya ba ma akwajo ba fo wo ginam e won kran Lisa Hotel ani pipi won mu hia mu ampanifo no hia ko pedetie abaye parliamentary any presidential primaries na so mantimi ansi gina e bia no e ho nkomo bi eni kotie yi for young twason from free or sono kogo kwan pipi amanyuku no matena ye na yemfomo enkonsem fufrumo ye de mo ekofom go Ghana ye gold no ye se yesesa na ye de akwakoje o yira babegu o mayimo na nam so o baba petrol ene diesel ne boyefo ama Ghana ma de sietimi atobia beba ma chese ye lorry first no ne ade nyina beba fom ama ne ma toto ye di ama ye no abusia na no ada ena vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia de tuja se abana ye nsese ya ifi ne ye nane eye Ghana cedi no enko dollars mo ene euro ne pounds mo enfa nkokra wo yere megu o mayimu ne mum Ghana ye gold no a twede amponyankrompon de adom ya asase ase no a ye tuo no eno ne ye besesa ne ye de akwa abrofo no nim akwa akotone ne ye de akwa akwaje wo yere no aba begu o me baso akra no a ebebo ma Ghana ye sikasem atoto ye di amaya da bia dollar no se ne yesima Ghana cedi no eye do na euro no susuma ne ye euro bi na pounds no pampam no ema ne kotena kwayimu no
dodoɔ na yɛhia saa no enkoye boom enti ebema Ghana sika na hoɔden abam ema busua yɛtete ne saa amperiampa ne nuane ampa na anu ada Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia and gold no omede koya wayire ne yedi kan 40,000 metric tons so ebeduru omayi mu a empenifo hwe ne mu se boss to ni kuudu ekabie wom ebe nhyehyɛ no mo aton no dwaso na eno na ntete a ye tete ene se yɛsi nipa bi noma akɔ fiisim adidum aba bema yuhwem ehunu se gold no a wayire na edi kan ba ye no yamfa gold ene kokogye ye ne mum ye tam sika Ghana sika ene ye nane ye $dollars mum ene ye de kokogye oyire no eba ye nti se na omo ka se gold for oil ye de gold kokogye oil no ebiru mo kire se omo fifi mu a wo ma ye no kire se enye sa ne siye ne mum Ghana sika ene ye nane ye de ko kire se $dollars mu a eja ye de kofa oil no de baye na enam so ma osofa be de chosho ma ya ho ne ho nsensem honorable Andrew Sejapa Mesa de atugwa se ade ne de nukuro wom se emra na abai ne ba betu sa na mo we no ekuhudo ene atena ya hodo a na omuo twa kanyina wo mu no oma ene omu di nkomo esie ebe ne asoye a ehwe oma yi nsase eni madodode ho nsensem oma ene omu di nkomo sie emante ase ye adwuma oma Ghana ye sika krabia batan Bank of Ghana so no oma ene omu di nkomo ente ase ye adwuma ebusa wo mo se gold no ye wododo ye betimi de akwakofa oyire no aba na mo kire se pim egu ho sa so ena chamber of bulk oil distributors ya wayiri begu omayi mu a wona becheche ebi otwe bewiate ebi beko ho no mo mampo ebi beko ho kumase sunyan enom ne ade nyina wom suso mu no mu di nkomo mo kire krado a omaye se koba se wayiri ne beduru omayi mu a wom beto apete manse enye biato entobi bia akotena baby kwa ne se ase womu si ginaye no mafa prime etu sa na moyiri no wom ama obi amane a no woya no onim ye wo ka bia na mom se gold no ene de kwaje wayiri o se $dollars ne de kwaje wayiri no o eno ene na nke ehwe ne mu se ye ne honorable Andrew Sejapa Mesa ebedi ho nkomo wo ye mrase badwani o wo mrase badwafie ma adehye a wo ma ewo secondi abato mpesua so ono akona saso ye so afọ be de kira wo mayi ya ho ne de ho nsensem ohweso na nke ehwe se ye bekwa wo ma no so na nke de na kwakodi nkomo na sa nsem no a ekuwa wudo binom ede ba bonten se omakọ hwehwem ehun se Ghana saade no a Vice President eka ho asem no anya adwuma ne mum sika ne yede kwaji gold yede kwaje wayire ne mum enye gold no na nka wakire mu ede ama ebusia yento aso ye nya papa no a yebekọ ne akwakodi nkomo odi akira ubewu ye to akase ebo eso Ghana Private Road Transport Union GPRTU for and ebon training senior sabre ya o my Ghana wo kira ma se proye kwadwa sode anopa abobo to we nyina ye nye wo no mmobo sentiade no wo mo besa tum sansa so paper senyade a wo mate so na kura de wonderful frabe kan se lubricant eno so ya tum etiane wo mo so beto sentiade mu pa e de ama Ghana for wo mo se wo mo da sode ya se paper se for say ene ya te so wo so mo mra no mo mecha de kura wo te so na ka akoba ne boa na ye den akura che first no enye petrol nkwanso na maka adwuma no eyeye eti wo mo de wo mo san ede ani edidi de kire akrakra wonom ebetum December bosom ya fie twa mu ene wo mo t-shirt ade ne so emu nchemu no du nwotwe ekiri po emiensa ya yeti wa ja ye rekwan senke bi omo beti su bi aka ho yanka bi shemu ho no mo de asem yaba owura Samuel Amoa wo ye Deputy Director of Communication de ba GPRTU wane Sompa nsentwefo na atwetwe nkomo ene wo se wo mo de wo mani di ne machi enkakra kra e ba akopem ba bia wo mo beto ebo no se e betumo se e beti su Ghana fo ye beti yes, yes, sensitize the public. No, ma umanya and Yasia Katra ewo baby a fango body free and baby a bedu and a baby I FFA kono na se e konso and hunsun san so a bit media and only a shot here you be home. Many na say MZ and chair and a my share a shenka for my tree, the shenja dear so 15.3. Now, yeah, Chesono, Nasa Brennan. Fango bono diesel no ejina 16.10 na enumu no se mekwa chire kakra
aban no ne timemufo hyase so mo ne ye katata nke yente so asabre no na fango body gria be 18.99 dia e me ye ka se the fango body engineer sale from ama medu 15.99 enya be ye so e dey ampa e dey do 16.10 aban ne ye kata dia dey scale yo e me ye ti ye ka se chia dia so e no me hyase e ba from itani na nkaka aka timemufo bi sai mo ante joko bi sai oh ayembia baby aniama kono ayembia so yebetina sa tisubio and the no so e ba monte beta se the kono no sa na etimi ko akọ fom dia and e kodu pempen su bia e se ye so a yen so yebetimi ati so entino na se na afa dia ye hunu ya go bo ne se e get the movie e se get the movie ba ko mielu mi ensa asa bra me no ka say the price na kakra na sai akodo 16 cities per liter na petrol no so 18 pence so dia asa pence so no na fe ye dia so tutu from ye be yan ntiese an hwemi ya na fango bo better to get the movie entino fango bo na ye the major component ayen so issue bi ye adwuma no enya kosoro pepepe e ka bibia wo man ni mo ga ana sabe no so no components are they running a business no the major one is for product and say about lubricant and say call a spare part and taxes me no ka say insurance for about bonten say almost to insurance mo 30% different from 1st January 2023 I mean no ka say calculation you will say almost to about 45% that pass for about bonten so much to almost spare part so then so entita ka ko ba ye to akaneno na ntebi e bi e wo 1005 ni ade Deputy Director of Communication, Eni Onimonyam for Samuel Amwa. Abusu ya free petrol nkomo no ho na ye mfam nko ngumasua mu kakra na mraso dwani o mraso dwefie ma de so mo bosomtwe abaton pese so no akro no a ene ye soafo a o hye eye ngumasua ho nsensem so doctor say ye wadutwum na o kyerese infomso abasese ya ama textbook se wo se ye de kyere nkwala de e wo schools ahodo no enkonkodu ye no so bo ne bi wo ho no mo a wo gye a ne sefata ene se ehyehyia na wo so mo ye no ebi twintwe ne na se kakra wo se abayade to no ntise bia wo ankwankre na wasɔre na watie si dwom na wakɔ akɔdi niema no na woти sika akɔ akɔtɔ abade na ɛwɔ sɛ fa akwan bi so ansa na saa niema na etima wie peyo ɛno na ama sese no ya bia school na nkwala ne ti school na nso akyekyeefo no enya books a wɔn ɛde bɛkyɛ nkwada na de wo se we no amoma sua niema pi afiri mu a yɛ kɔ anim wo no ɔmbɛ wɔn nhyehyɛ ye ya asasem wo ebi enkonkosi biewo 4 core textbooks, and I think the 5th one has also been procured. You see, the thing is this. See, it is a different approach. In the past, we have not focused on one-to-one curriculum procurement. So invariably, you're going to have 2 students sharing a book. We decided that it should rather be one-to-one. So it takes more effort to do one-to-one textbook deployment. But the books went in 2022, so don't add the 1 year for me. The interesting thing about this is that we as a country, unlike other countries, decided that we allow the private sector to develop the textbooks. So we want to allow the private sector. See, let me tell you this. In the old system where the ministry had writers, right? And they were writing to set a shorter period of time to get textbooks in all classrooms. In terms of the speed, but I also have a philosophical understanding that was developed over the years that the private sector should be allowed to develop in the book industry. That is not to say that this could not have been done faster. So I'll concede. Abusia wa yamraso dwani o wamraso yefie ma de so mo bosomtwe abaton peso so no akrona asaso ye so afo a o hom mai ngumasua so Dr. Oseya Wadutwem Mampanyini na nadodan kwa akufo ado kwa aku wabon monyamfo Canada kompre kwa Japan abaso papa sebe ku idi fatano ane fatana kono enyen kwankwa nu ase na nanom de onum to ene edi gina kire no ano ye papa yi wakeka ne ho se 37 asrafa ya sabia wo si cardio ene dialysis ebefa empa edo wotwinum ebra mampani no abo anan ko site ho okwo hu dwumade anukura ne hu dwiri no ne ka na koma se oni pa ba akofo tumi sine bo eya de kase seya na wasabaso body on monyamfo Canada Japan say 37 ayare sabia ho emu mpanifo ne ba ne nchebe ka kire ne se ene Ghana cardio center no eye ba akopɛ kolebu to obi yade ne ba agisi ye born back to sender edi kolebu eno ye so obesi bi nso edi ama wonom yenti on monyamfo Canada e Japan
Major Kunedua, Nabas Onona, Oni Brigadier General Obodai. Obe whom he say, Vadumutanya had problems. I don't know, so now, Dr. Admakon Eka, cases of Munya, Omo referred to Kolebu, the only cardio center in the country. A year union at Kolebu. Until you remember, Mamma, and I'm so, and you ever try, say, you bet me a year another one to complement what is a Kolebu. And Untina, he decided say, but to tell you the truth, about her dino as we is going on floor here or Castell, Messania, second floor, ground floor, first floor, second floor. So I've decided say, Omunchem, not the bigger part, and call cardio practice center. Now, Omunfa baby is the right side. Any dialysis center. Of late in Sume who say, Ghana for we have a lot of kidney problems. Indeed, attention has been drawn. Say we need more dialysis center. And one will be the paper bread from Maritime International or Tema. I see every day 400 and normally call 500. Me watch it, you know. If he said in your places so come which the architect has agreed to my suggestion so many changes or the other. So all in all, we'll have a cardio and dialysis center. And I promise you, I like good things. I'm not going to bring any old equipment here. Both the dialysis and cardio, I will supply brand new machines. Onimonya for Kennedy e Japan. Now we are na CEO Dima PBI Group Limited. One day project contractor. Edima Jumedie Captain retired or Seb Wache. And so send Kurenie. One free Jumedie Nasi Jumbo Sumino 2021. One more request say we be Branya Bosumi 2023. Not ya baby ye and Prempre no Jumedie no ma ye. Or Mucha Moonwedianai. And no bossy can some $1 million in Sia and a Canadian Japan. One no quadradia to no ya would tria say and Fanyesa at the Cassia and Fama Wamano. Yes, started June 2021. And say you do 40% of work done, which is second floor now, the last floor in the building. Actually, I started Jumano, staff structure works, and there was a lot of challenges. I say relocated service lines, sewer lines, it caused time overrun. Currently, by the end of this year, the project will be completed. Now equipment is now installed in the building. And equipment are very installed in the building. There be a MRI unit, CT scan unit, an X-ray unit. There were dialysis unit also in the building. There were 2 operating theaters. There were cath lab and a facility now standing at 80-bed cardio center, which will be the largest cardio center in West Africa. In the project which we now within 37 has there, it's going to be the biggest edifice about 37 has. We are really on course, and we hope, sir, by God's grace, come the end of this year, you'll be completely project. So, actually, subtraction nema ye call your name kakra, but this project will be completed within 9 months. Okay. I was very impressed with Honorable's determination and commitment to the project. He's always shown very good commitment to the project. Anytime we are approaching for funds for the project, he's ready to listen to us and also support us in funding. The funding is not an issue as we speak now. By the end of this year, we will complete the project. So as Ubehuno, main contractor our project is local contractors. And all your subcontractors in local contractors. All the artisans are all local guys. We've employed number of I employ more Juma, but on the permanent workers I want is about 15 workers are more permanent or has no more Juma. By our casual workers sometimes concrete works now their numbers no grow to a margin of about 30, 50 workers as the project commences. Are they on to helping the youth gain employment? Captain retired was Seb Wache.
wɔno na ɛyɛ project contractor 37 abaya sabia dwumadie kɛse a yɛwura Canada akɔmprɛ kɔ Japan wɔyɛ no hɔ no abusua yɛgusu ɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛnwumrɛ no nsia kaseɛ ɛna nsɛm no baabi a wo bia na yɛgusu ɛde ma wo no wadwenkyɛ no nsusu yɛfa bɛka ɛho wɔ abra woka ɛho wɔ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so wokɔ Facebook wa aha yɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana woyi sɛ kaseɛ yi ɛtwagu wɔ Sompa 93.1 FM so Kumasi abɔnten so a wokɔsunyane a ɛyɛ Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM yɛntoa so na yɛmfa mo mfiri mampani na nado dan kwaku for ne Honorable Kennedy Kwame Akompre kokote Japan mo nsɛmi yɛmfa mo nkɔ MPP primary sɛ ɛba so no mo na Yura Alankojo Chematen na no ba Kumasi ene eba Yura ho no mo bɛkyia Yura woni etu ahene ene yesi ahene fo no bi hyiae edidi nkomo modernani so ade hunu etu omanim sɛ ensɛm no a na akwa yesi ake oba no ene de wo tu mo nkyira kasi ni people sɛ president no eni abede pa ene ni bidie nso jankasa mrekra de wanane ebre so sɛ etu ahene ne yesi ahene fo mo MPP party no ekwa akoto oba eyikandifo a na yesi sese de waka mo mate ase se ogiram dikadika also mo ka no no mo to aba no tu franka de ma NPP amanyuku no na Yura Alankojo Chemate ede na probo wa santemantema se ekogu ye no oto aso ekobu no is techiman ene ne mpotemu ene yetu ahene ne yesi ahene fu kohia on nananom susu kohia ya okosire nsira ene mpaye ede free nananom ho wato aso abasunyane abonten so na eho no wo sre NPP delegates no se aba no mo kwa koto no 2024 womuntie ne Ghana for say womo epe dipa Ghana for fi say womo ewo ne mu gidie ansana so mai kandifo a womo ayidiama MPP amanyuku ne mum de omani kodi sika de omani ekodi eye ensem dewa no mu amanfo ke ka kire wo mu no a wahwe a na 2024 elections na MPP womo kwa koto womo pa agudantium Yura Alankojo Chematen emre osia nananom ene adehia womo bromantem no musunyane ne nsem a wode tu womanim kakra ni sɛ yɛkɔ yɛ MPP da bia yɛkɔto aba broman ɛta yɛkyi na ade a ɛsom yɛbu menim sɛ nyɛ deɛ sɛ yɛ nyinaa ne yɛtena yɛ ama mo nanso so kwan a mofa so a mobɔ yɛkyi dɔm da bia yɛkɔto aba biara wotu sɛ broman yɛ MPP akyi yɛni sɔ paa na yɛnim sɛ deɛ Yɛwura Akufo-Addo asase a ɔyɛ the one way no nyame ya adom na de me ka ho asɛm ba mu a ba beto asa adwuma pa no so enim no o maka ho asɛm am sɛ nchepi migidi sɛ motete no framam sɛ monua monana matwe mo kakra afiri abɛn sɛ adwuma bi adamani so a pɛsɛ menya bere kakra na bidi sa adwuma no na mira yɛ president ama me ho kwan wonim sɛ masom Ghana man fie sie ni to ama me ho kwan sɛ metumi atwe ho makɔyɛ saa adwuma no ɛno akyire mede to Ghana fo anim sɛ matwe me ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɛma me kwan ɛnkyɛ konya kɛse ɛda yɛ kuo no mu no adehye ɛwɔ mu nyinaa yɛbebie kwan sɛ ɔmo nkɔpere na mmerɛ no duru a mede ato fidie so sɛ mɛkɔ na makɔpere saa akonya no bi na mentumi sɛdeɛ nananom mmea menim sɛ modɔ me na sɛ mesi yɛaka no afidie so na kyɛ ne sɛ a daabi nti baayɛ sɛ maba yi deɛ na sɛ mede to m'anim sɛ mowɔ fa ase mo nana no nokorɛ deɛ mote nokorɛ na masrɛ mo sɛ mmerɛ no duru a mode mpaeɛ ne nhyira ama me na sɛbe matumi adi party n'anim na madi party n'anim nso so akɔbe akonya kɛse a ɛda Ghana man mu mmerɛ no duru a Abusua Yura Alankojo Chematen na anu ya no ye Ghana yesoafo a oho ye mfidi nwuma ne dwade ho nsensem so ena yete ne nkan na eno akiri ena nana kwakusa bia otoso mienu wo yakom hene e osunyane traditional council osere Yura Alankojo Chematen eni ni nuanom a wo mo ahyase eyiyi wo mutie epe flag bearer adie wan pipi amanyoku no se wo mo de Ombe ka wunum nemum omo bedi president no a eya wo mon kai sunyan ewo mpuntu mu Yɛwura se ohyira okosakosɛ ɔda wase nso sɛ okɔ apro wakai sɛ broman yɛyɛ MPP mmoa mmerɛ twam na wakai kai a wakai no kyerɛ sɛ bibia bedi nsɛm a
oyirim firi bromine na de osre ne se ye ka bromine no ya no wa zero into sunyane nyane ankasa ebi sɛ o kasa to one district one factory sunya ha yɛhu no papa ɛnya na adi kɛse papa ɛno nti yɛka ne yɛka sɛ yɛtwe wadwene asi so biribi yɛtwa mu a MPP ɛba power wokɔ yɛ areas no baako area 2 na wohwɛ sɛneɛ ɛhɔ akwan ne adeɛ asiti a wobɔ din pɛ yɛsɛ control na yɛyɛ wɔgya biribi ama kuroma no wɔgya biribi ama sunyaman sunyama yɛtɔ tɛm ɛyɛ sono ɛna mo party no so yɛ sono nti yɛnim sɛ yɛ divine design bi o sɛ yɛ dɛn o sono yɛ sono ɛno nti abere biara no a sono bɛba ha no ɛkyɛ sɛ wɔba ne fie nti wɔba yɛma wɔkɔ aba deɛ yɛserɛ wo no sɛ nyame yɛ w'adom na akɔnya no bɛda hɔ na wonya biribiara wie a yɛakae sunwane yɛserɛ wo nidie kae sunwane paa wokɔ office na request bebree ɛgu hɔ a siwoti ase na kae sunwane yɛsɛ biribi de national cake sɛ wode wo nsa na bɛbubuo sɛ wode sekan na bɛkyekyɛ mu hwɛ sunwane yɛma yɛ wokɔ aprɔ te sɛdeɛ na woaba yi na wokɔ mmeammea kɔhwɛ sɛdeɛ amamuo ɛkɔ so wɔ hɔ a kae sunwane abusuanti wei nana kwamu hina owo sunyane traditional council nana kwakusa bin a wotoso mienu ena yete ne nkan Every nana sa bin mu die mu na yento aso e adehye wadu jama ye no afo no south east ena wo mu tie mu se nokura ne ba bia wo mu didwa enyenyenyenyenye fantini be ka se wo mu nyu na yesi jani bi dia ma wo enfienum ni edwana ka wire mu emponche ena edi wonu awurusie emo mo ti ba bi edi dwa ensuo twa na kwakwa ye boache bi din dia ma wo na enso adu jama no nya kroketwa enti wo mo sere na kwasidan kura ebi ni ho ba bi wo mo ti ton ade yi wo se edwadada ya yesidi ama wo num no eja na ni ho dunsobu ani ho ena wie yebrei wom ne enua be ma ba wa bedu ena twetwe nkoma a wom tre mpanifo se kabe ya wom nsi bi na de wom awie ne kura nso wom nsanye mu ma wom na wom fa enya adwuma yenti ade hye wo adujama ibi to dia boya papa fanyina mo se edwada no se ye wura mu se ya ensuo no boya se ya ne nyina anti eja yesro mo me edware ni ye mayen enya koyi edwa no de se enam se wokosiala no mo pam ye nti se de se yewu enso so kwa so ensuo to afanyina mo se na wonti edwada no ye na kwasifo mere bi na ye wo na kwasi da wo hare umba se ye be shi da ma ti yam firi ho na wo mo bubu shi da na ma yeso e firi ho ma mba ko na ton koko wo ha otu kokuma se ye shira na wo de ha ma na tena mu ton na umba shi da ma ya patana ye shi ho ye de yonim o mi shi da kwasi da anu an se eti apatana ton na tanga de fo na ba haya ma ye di neti akata kata so ayeti mitere ton na market na on ne dwa ma hoda da fo no mkum ekodi dwo ba ya so musi market no mu ba ha no onyu ba ha no dwa no o mo sie wi so after no mu na de ha e class dwa no mu sie no obisa na ke present ko ma source club bebebe ese kroma o fa bebia ke so adi tasan bebebe o matem bebebe na ka amanfo hwe so nke be ma source abem na ke bi obu o kra onye adwuma se bi adpamfo ne adwuma fo wi ntimi enya so na nkoyi adwuma ebi amasa ba mo se di oyesuo edwa foforo no ne wo foforo na nkwaseda wo eba e wa ukọ mo bia wo mu twanam ngasa ko a ofisa ni na ya de ha adwen ha ye pa anti ama dada edwafo no se ba se nsuo ta nsuo james se a ene opako no ma ne fira abekọ na akọ odwa wi kura wo no ofisa be du ba bi no kura nsuo ta nsuo timi bo asoche eba ho no ti ama ha amanfo pa okruma ne mom de ma dun tran kam je MC de na se dwai umma na aboka ayawi o ka se umugu zanzu foforo nyi ti na ke ye pense botima bi odwa na ama ye na omomo eton mu no ma ntimi akom e du kosala kra de sa du kosala ye ofoforo bi ni adade mutimi e se no ma ofom e ba se du so bla officer omo chu baba nsuo je mu a yeso sa no ma de kopa obi so mu no de egu se nkomu ye bi odwa no mu na wo man ka so bitima aboaye ye dwa ka se ye mu ye sa na ngoforo a enye ma boka edwa ne ti de mesa se bebo e pa se na kwaseda de omo so omo si bi ama wo
toilet do so na ni toilet ni in case me ha na mtede bia am say omo ye dwan from ha na community toilet me friend of ata ni you dey because of ata obi ha na community toilet ya say yempene move toilet to say ba ye dwan we ba dwan for toilet am dwan mu a yempene wa me toilet to anum ene e bo toilet ngu ye ene de me hu no oh tie no so ni so wit ma what Warrior no Ra Ishmael. Ajimedia ya wano ya assembly member ma adichewa Adujamanof electoral area so de na no tu mu bie sa asema na manfo ne kan de no kure turodo enema yaje ensere penin pataku papa panti wosre semperi fon kekan won mo na obesi dwa foforo enso e de ama won ene kure market no ama me penso me buy no market no masi ai dai awie ti me ne former DC ona bo Joseph Ajimadapa e kasai na o che me se betimi nya baby fufura me ko ka che ne se chief market ne money company se enya de be sumu enso na nche kwa market de mu sisi no amwa o sa de ne mpasa ase ti yeguso enti change of government buy na new DC buy so no ma approach me na na nya approach no ama recent last week an environmental officer Mr. Sedu Shianana sa de yem pe baby fufura ni si market no then yes Sunday market na ka wenye daily market na se ye form no mojo mu na de bi o tete wiem no se bi na ken fu mumla inside ni nchema o mu na fe market fu be sin de nya Sunday nko market na kenya lorry station se o mo kopo sua de number 2 number 1 ana Jamasi no be create market lorry park kese da mo ni aje taxi drivers no wo mo kromo 24 side ni wa wo ko number 1 also side ni no mo fa political kwan so ko pembe chimsu no omo so side na se car bia anyina kwan ho anya dai unloadi am environment officer ni penifo DC ni penifo m ka bi wom na nanom ni MP di hu koma enche kura ne kusu a e se bi asase na omo kan be nya asase na to ewi a be to wa fa on na the gate aton kama kama na no Sunday marketing kwa na be ejina isi am na wo kasa kwa daily market ya omo mu tinjwa fa no pa adopa edwada benada ukwada ya wada fiada memreda na Sunday na keko new market no enso na nche kwa market no omusie no enoso first omo no mum dada no ye hwe ye kasi ye cha ebebebe na enya bie enti se kasi ye cha marketing da mum sie mo ten be se Way aye Adujama North electoral area Yewura Ishmael Ajimedia abusia de mo kwa to e mantemu na nananma trankonye omo dwura traditional councillor na wato e mantemu no omo de desre akoto osofo ho yensa sine mo dodode ho nsensem so Yewura Samuel Abujina po omo edefo omo de sekan George Mrekudu Kaso wo yemrasbe dwene wo mrasbe je fie ma de hia omo takwansa ye ma baton kwasua so ogo kan kire ne boss se ti a omo ti asase ne so no omo ebre pa omo ebre ne se ade achi se ne akromfaromfo primanfo etete omo mpotemo no mo a chese ayam hihia nko afie mpanike na piti brabra kokete so ntimi na efise okoda ne se akromfo yi ebetwituo de asi so asesa ne manyina akọ eye befua eto omo ka kire George Mrekudu ka oyo omo de sekan DMP mpotemo no mo so nko kanche ni minister na IGP so asonte se na ni kire ya omo ntwo mene mehwade hye won mpotemo no mo na awulae agama tujan otosum yenu na ye president ya wada wo ma no e wato e mantem ne nsemo a wode tudwa kakra ni e wo mu se ade e wan sase de e wo aban semo se omo de bema na license wo ha won sa tintu asase na se emfa na asase na se won kan ha me bio na spase be mu so nam yen asase so a ye di bia ye ban chi ye di ye di bia ye koku ye di bia ye tie board ye ye kontomre ye so ye de hwie ho no ye pese obefa so o ye gana ni die ye kan se bia mama aban fama na mo ye de mana won fa asase na se on tu fa asase na se na mo ye pen se obewu ye bewu se wo de ka akra fa ye asase wo anyama wo ye edi million isantrafo amani aye hu enye amani kutuwa ndi esemu wonka bi mayen se sa okobin mining company and managing director was the CEO ne Amponsano yen dura traditional area yes say yen penobo ye member because yen nananom
wɔn de wɔn mo gya na de ko ya wɔn gye asase na de to hɔ de ma yɛ mɛma na esa sɛ yɛpɛ asomdue ne aban yɛpɛ yɛde mmara yɛ adwuma no nti ɛnti na ɛbɛpem nnɛ yɛakyɛke ne kuu abusuafo wei ɛyɛ awolai agama tuja na wɔtɔ so mmienu wɔn na ɛyɛ president ma ɛyɛ dwira traditional councillor ɛwɔ atɔyɛ mantam mu yɛkɔ atɔyɛ mantam mu anɔpɛ yi yɛnte asɛmpa werɛwosɛm a ɛfiri wɔba sɛ nnipa mmiɛnsa bi a wɔtɔ goodu akorɔmfo awerɛmfo a wɔkɔkorɔ no bɔ atuo da so bi atwe atubraman te sɛ AK-47 de akɔsi wɔnom so tintei aboro wɔnom atuo akum wɔn afiri ateasefoɔ asase yi so na asɛm yi ne twɛ mu ankasa ekura teacher Kosa. Hello teacher Majwe. Yeah, no, minia. Net say. Yes, you don't know your pronounce where. Boko yantia sempa ye boyemue. Yo, minia medawase. I will say me ACO wasa and chinchina and no ewo wasa amefisi mensini ewo atoemantim and say Orabia, Nidia, Omde Mame, where your friend Yima are ready in the Ediasa in Ewo, was Angentina Hona, or you be a to good, and I say a Smogudia, and only a Juma oye. Na Andra, an opa, and a Ore, Otan the Camo, I didn't go do. Esum pam, Echo Takwa, say or Quacoton. Wakoton we Emma Wabishi, Wabane shop or send na a conference year on Lobe is ya na Umkita AK-47 assault craft we adding intended free intentional Quaco Takwaho, a free Quatakwa, a Sansuban na no, one more enjano, send na one more air panel, Eddie the bonnet. Tabati. Ebura the shop wa na dance bako kan any already a no sefer abode ko ba say bia eni obi eto bone editia eye galam say fu na so mtu good na otumi eboa ma bibia yi ono kra say so e taxi driver and he said ebra obewura the shop wa pe ndi sima de ohun ya ne say enipa mako ensia a obakokra AK-47 aso rifle wo ma aka so kita eye to send the pesos one more run the shop for every now, second crash. Schedule Piano Febra. Go to John Chambiana Yaji, also Binia, but it may, and I'm a yemoa, with it through Abedina, Lucy, and ye, Sutradia, and easy, Boma, Suma Comoto, and one Uraba, make us say a friend about the on also to me a woman pump Ashinga. Don't who say Amulus, Aqua Packet Uncle Free, and also just say, Babetito, send number resolution to Mono and nobody AK-47, also roughly, let's say you must send you pay, and you man that for the driver accounts of the driver, or also bonny pay, understand. One more extra, yes, one more extra 2 billion, and a body, or also a tube, a kind of make us say, a nipa Marco, miensa. Ena amro besa womo dodo be ensia akokuom ewo wasa enjenjena ajurufika aji wongu niade na edeko antabre yede nipa mese mu akoche wasa ekopon abaya sabia mu krabia be mo kira adota poguso a womo edi hujuma sara na approach for so mo amefi simensi mo womo nya brese krodoma womo epe akomeno ka se imre ya no yede approach for won do obeye aheno abegu wasa enchenchena womo hwese dia AC ye no ebia foforo bi ensan enkwankosi makoso ade mani adi echa de bese sire bia no ye fa ehon sem enkame ye na tie fo menia kujo na wowura na wode tuo bete ho a ema Robert ne so ebufu ye no wonu so omukum ni bi nia onu ye se obeboa amanka wetimi ne akrofo no edi asiene no ono so womu ekun no eka ho no na echiektan pump ashingan na akrofo kita AK-47 aso rafota eze womu de ne de etumi eto bata kra se sa pump ashingan to no so we free mu a womu ina akwakoye enipa miensa mloka se womu ehye mochri anase emukrabia ti am Robert ne de yenya bi anche no debi yenya ba kokra enche no na nienti a atoyamante mprosi premier or the approve for the na abegu wasa enche na ho asa abre
ufa baby and I can't be at my research and I say, one per se, a chrome of one, woman to me, I be a coffee beer, a crofona, on the year, a beer, and it be an answer be any movie, Cobase beer. One more to me as a soup, a quachin say beer, only movie, beer, yeah, Baba Boni, a frown, and until one mamma, proof for the one about the G, could not boswa, as I say, one baby, and a crofona beer, Meloka City, and she move back. Teacher, you better send your money boy more than you why. Yen ya pay my teacher cost and what tramphony every wasa na enyade ya reho sempa ko pe bibia bedini me bed den nam kwabrane atweatuo ko gina wo so kuom sansisa gold ni sika no ko onyame hu yemo boy abusuan reho sem kro ya ye dem ko seche south abaton pesu aso sentiment se na wia no ene ye de to manim se odo woni kire kro bia ye fre ne sa brekesu ben agona taxi driver bia branch no mo chese sini usi bia hono de na taxi adwuma bia no wotwi na akromfaremfo ya amantam na boduam ekunu chese wuya ya wodwene ho a wonte ase na dansenia nani okopia semi so Richmond kusi ene Sompa FM nsentwefo di nkomo no wo chese wudu hono mo a bibia di adanse se owura no wu a wawuo no wo bre pa ansa na owu ede efra asase so na entity abeto ya pono so nwumre chese aposifo a wo seche south area sentiment say akomu a mfifimu ahyase anopeya na yenya ne ntiyese obi agu eda obi kokofum enti ebeya yenkwohwe enu nti eba asa no ema ye free police for ti ye free police for no ene ebo mama na before say yan kase ye be free fie krampo akọ no na akyerese ye tumrika ye kọ ho no ekokodru ye no na abrante ye no eboduam da kyekyere no ebokokoduam ena duster miensa no de drivers for use no akọ egu ho no ena mienu ye de akyekyere no kon nti ye hu za ena ye hwe nkyɛnkyɛn so na ye was screw driver bi enso ededa ho no say papa no ye driver ni enia koma baba be kuno atosa kokofo ni erunti no ye twen ye gina ho se police for be bananka ye nya hinti bi se bi krampo a sei na ye na sei na ye no na police for ba ye no mo nso asem mo kan ne se de sin ni sitie ne de eye driver ni ena ebia obi aba be je ne car ya kronfo wenfo e ba be je ne car ena ebia o makuno e de na to sa kokofo ni de no ma ye no o mo kyekyere no o mo de ahoma ankasa kyekyere ne kon ena omudi aboduam ye adwahoma first pa adwahoma bisa emu oden pa enu bi ena omudi atetere no bet enye tayade no we ye adwahoma bet enye tayade ni bia eno na omudi atetere ne nsa ene ne nan ena omudi abokoko duam ye kodru sin ho nom no ena yinya ne ntiyeze empabuwa bi gu ho sa enti ebetimi aba se mienu eye papa na wawu ne dia bet ebia mienu na eka ho no ebetimi ayese akromfo renfo no ebidia na omaja no hono de no de ye ntimi nkyere de Abzafonti odansini a okopia semi so Richmond kusi ana na ocheche nsem mo de kire ye ne se wa driver ni yere ne je ne ka free ne nsem no mo kochekere no ebo kokodua mu a dwahoma wo mo ekuno ewo ehono na posifo abam nti ye de besia na ye de akire bi fra to bia na busia ye fa enkame mo na we obi akokum obi won so di ko won ba kwa ne nyina abone ba ko o da bia wudie ne wo mu de eni obo be consider mo amudi wo mu na wo mu na e bone uri wo mu ba consider na me di wo mu e bone da bi wu twase akire na me twase akire e bone ensi akire nya ne na start you ti eno no nyina e be country ne Sara akire Abraham se kofa Hega ne nyankopon se no na ni tua ti wensi akire ne ti ano de nyankopon be consider kakra ba wudie de abuzia ni nkobo kakra na no na mampedi na na dodan kwaku for na tena ye hwe o mai ya ho ne de ho nsensem so e de krata betu Ghana fo anim se efri na ekọ broni wawu ebi a fridge broni wawu kettle broni wawu iron broni wawu TV broni wawu computer sadio no mama kwa bibi amebi si Ghana mema se bio ya samba kai kro mahine yadubu achechena se enura wukuo woni mpanimfo pidi nkomo emomo che se bia na nipa bia akokra bi abadeda obu okra odi ka kra bi a esinsuo so a eba eto maye ne se
hwia ben kosi November de wa wo kra bi no ato awie wa so de eba no na aba amwoyie akwakoto awie wonya adwuma bi on makwan ma sabru ni wawu niema no emfa Ghana medane bola mesese ngwa sei na eno na ba ye concern second hand dealers ya wo mo ewo Ghana mema sei e kire se adabraka na anwumre ye wo chairman Evans Ohene Sesenya ewo ha ena Abdulatif Abdulmalik vice secretary omo wa ha sei a omo esoso ewo concern second hand dealers association kunum ye no mo edin komo ma men starting free chairman ho ade na mu fi se ade yemwa na o se man pani edwene ho mienu ansa na be ye adwuma ye opanyi kahie medashi se wa ma yakonyen wo afidi kahie so onu obi ho na se opese oye bibia na obi ha wo dan kra na se opese otuna se o man notice ana se bibisa na nipa no ehwe ekwan a obefa so onso benya baabi ufo beko but energy commission de omo ye no ye dwene ho baabi a ye ntiase ye ne omo hia pen but nhia mu no ansi de hu ya nso omo de we na ba se omo twa eniema makomako aduonu ye ne omo ya adwena enye yi enti se mo ye de na de afa ho ye be sra aban no ye be sra aban no bi se nipa dodo ye se adwuma no enye nipa ketewa enti se bibi se ba na so ne ya ntena se ne ya nka ho asem ne ya mfa yi antu na so ti prekope e de eniema beto abontene se wotwa adwuma nim na emfiri ne nkopem no we mba ye nton eniema ne nyina nwi a abana ye so ne ya ni yi wabo ye ne wabra yusu wa kire nsa so ayde agu yachi na secretary vice secretary ade we eba no energy commission ne energy ministry no enhia mo ba bia ankai mu amoma mane anyema dwene sei ne de ba enti momoa mo ho na eba abonte anyema de foforo wanhia mo anka nkire mo ba bia open kase me da wano ase di kan no ye kuba tan kase ye hye gutamu nto woni gutafo ko hyiae omo regulations omo de ba ye 2003 eniema na omo de ba ye kire se etwen light nti no yensuso no yenkrofo no ma omuhu se adan na yemfa this time niema ewo ho no en regulate nti ama kasaye no ansi na omo se oni omo ko ombesa aba ya nti omo nka biem okay nti ama ye yete se omo be pass mra no ana mra na ko parliament no yenkrofo omo won kran eto omo nsa frɛ ama ye ko ye first press conference ya nti omo nka Manti energy commission ya nti omo nka okay ena ya scientist say afide mra no kra no akodu parliament kra ma even parliament anya 21 sitting no kra wo so ama mra no ya pass ina science de keka ko edie ya kase ya say tena ho say ya twan energy commissioner enye yie nti sa ko ya another press conference which is Wednesday ye twa mu 25th no na ko ya second press conference ansa na energy commission so de omonso no reply by the press release by say nsam na ye kan nyina no enya na kore na say ade no ya pass meanwhile so no ye nim sem kamra court parliament ya koye consultation na nka ye na ye into adwuma no mu no na nka omo ne ya atena se no ma kire ye mu but ya hu energy commission ba bia eniama no so omo se etwe light no ye wo 2022 TV ho ye wo 2019 TV ho ye wo 20 ye wo latest TV amrofo no kra no enam se omo so no regulate light into omo ama bibia ye led enti nko omo ba ye ho nanke ye no omo kasa ya ewom se niama no ebi ye old nanke yeso ye ni importers no akasa say the energy commission akanie enti de mu so mu se ye old no mo mfa ma go ye ntimi challenge aban ba prako pe na mo se ni nyina ya twam no na sa 2022 TV abalates no enes de mo kase yenkoto ye pe no na yenya ni nyina yusu ana na de yakofa bogu ye store no so ade ba ko so mo kan ye say ye wo appliances ni bi ho no mo a enye se etwam but o de ba Ghana standard no emiti iti ebia ye brand new na ebia wakwa akoto efiri abruchira wo de ba Ghana de o brand new no ye de ba Ghana system ni mo a nyade a ebetimi aye adwuma wo Ghana ha amana yi saa ne amana nyina no omo che se omo makwan ema ne ma omayi mu biu nti we nye broni wa wu ne manko but even brand news no
unze Ghana say yadwene say ade bia ye home use be papa chen brand new to mo kire say beya ye benya ye brand new no a eye papa na nkwa say bi obi ekoye bi aba begum ami akonya fake nti no efri na ekọ say substandard whether brand new whether foods ye makwan ma openi me da say eba choidi kan no sa mu no ya ntena se a de hin na ye be hunu say ye substandard na de hin so na miti ye standard no nti nka education because adwumra ye ne so techniques wo me ne technician but mu de ekọ entity mu a ye be hunu say de mu kan ye sa de ye ekotoi emiti energy commission for standard but prakopa na mu de abetum no nti TV bia efra brochire babia na emiti Ghana standard ana na ye nso so no mrofo na mo advance chen ye no nti no ye was standard chen wo mo because sabi o ka frache amrofo ye fia ne bia firi wo mo nti se broni standard nya ye machine na ye use no ye standard ye fa ne hen because mobile phone ansana baba na firi ho na aba bibia ye use bia no te broni ne be ye de nya use no wa ye de papa abre ye ana ye so ye ni company ye bi nti se broni de nya de hen na ye nti energy commission omo ma ye nhunu na nam se omo pese omo fa koti kwan bi so pass mra preko penity no meeting bi ama question and answer bi ama omo anka bi bi ama ya nhunu se nti preko pe no na omo se standard ne nya no de hen na eye nti ya fa ne se ya je atumumpo ene me koto TV minto standard bay omo fa ama na se omo ne ya ni ni ye nti se omo ne mo andi ni ye no chairman omo ne mo andi ni ye ya aban ede mra na ba sese kura de yitira yeye omo se wa wakra bi wa wo de abeduru wa wo de nam kwamu no omo ma up to November se duru ho no mo a ene wo na asese de kura na eno mo enche mu no se mra no mo pass no 2010 omo pass mra no ene nei wo mo ababe ya amendment e wo mra no ho bi wo na pi no afi se wo makra omo niema eniema babegu ye ntone ba 2010 besi 2023 de wakra niema na da sugu ho no mo a na de manko de ne manko nti nei no mo kire say 2010 ye pass mra no but 2023 omo hwe say efri na kosi November na wa wo crown ne ma no waton institution so we e ba mo so no obeja akopa adwuma foforo aye anasa mo be de obanyi gase mo sere ye ni braba o ye ni abra ye dashi ni braba ye de esra ban no we sutro mi no mani han ye ete jasu a be kan sa asemo die ye sra ban no ye ne ya adwenye yi nti ye sre mpanyimfo mo kumase a ana mo Ashanti region ye MPs ye ministers omo aye ne fisa adwuma ye ne krum he no ofiri akoba ntima afo nkwanta ba bibia tafu de chemso obi a papa onim se sa ba bibia ne ton sa ne ma papa no nse mu ka se mu twam ade mu sa bri a ye ne ba bia ye fa nje sra ba ne se o madaroma o mo nkono mo sa mra biu ni nyina ye ntena se ne hu kwan a ye de sa na mo ntu e be fa so ne sa ban anko a ma biu a mo be de o ye de ye se madam ne ka no ye be de wo trim nti ne mo be ne o mu trim wo trim na bi sa mo me ye hu a ne yesusu na ja ye hu kwan a ye be fa so a ye be boa mo ma ebia ade no matwe asan so hu ye nim se MPP aban na nado ye nim se ye kan ombeti ye nim se ye ka bono mo antia demonstration kase oye ni kase ne be no kumasi krodua mu a ama mo hu se ompe se ye sa ko yunkurase ana se ompe se ye sa ko ba wi a ifiri bai okay secretary vakakra so na fe yemfa ye nkomo no ensi sei ebranom so mo se ne 2010 enna ma twentwen so because na mo excuse yakofa ne ma aba no mo so okay we de bronya ni nu de na ne ma wakofa ba ye nyina waton awie na me busa se si ya chenchire a o makoje mbra na tum no mo ko pa adwuma fofra ye anase mo ye ne deni anase bia esempo ka kofa brand new ni bisa na mo so ma ba betonto anamboa Pele mi das. Oh, wasre. Ya ni bresem so aja na. Eh, obende ai. Na me anim Yesu se nipa nti na ehye homeda. Enya homeda nti na ana nipa nti na ye mra. Enya mra nti na eni nipa nti se mra bi ba na se embo omanfo na mpanifo no omutime kwa akire na omo nti no omo hwe nipa dodo a ye adwuma no. Okay. Metigei me kura na me fa na sama adwuma nso kura no. Me adwuma efo miensa. Okay. Mabusuafo mu didi mensa no mensa mu kura mo mai
chairman wa hai ɔwɔ adwumayɛfoɔ bɛyɛ 4-5 na busuafoɔ mae nti sɛ wode compare nipa bɛyɛ at least bɛyɛ nipa 2000 ne ɛyɛ saa adwuma wei a direct mpo no indirect mae nti aba no nwene yɛ ho saa bere nso so Ghana ayɛ hye nti sɛ yɛn nso yɛ akɔka ɔma mu ne adwuma ho a in fact ɛmmoa aba no nwene yɛ ho yɛnim sɛ akufo ado nana ɔyɛ sitiefoɔ nti no ebi a na wɔnte yɛ asɛm nti na ebi aduru baabi aduru nti mo de petition bi bɛkɔ akɔma no wɔ nkran anaa ebi a na yɛka so no mo nte sɛ ebi a moyɛ 2000 ɛna saa mmara wei a ɛba no ebetuma no aduane agu nti mo petition nie his excellency yi chwani bɛhwɛ yɛ ne sɛ mmara no ebetuma yɛ ho biribi a yɛyɛ mo plans bi saa because yɛkɔyɛ press conference no yɛn mpanyinfoɔ no ma yɛhu sɛ yɛn nso so yɛmmra Kumase na yɛn nso so yɛma yɛn mpanyinfoɔ no ɔmo yusu nneɛma no nso so no enti ano asɛm because ɔmo yusu no nyame anim ɛnyɛ sɛ yɛn ne ɛbɛka ɔmo yusu no koraa nim Yadamasi we ɛyɛ chairman Evans Ohene Sesenya ɛna Abdul Malik Abdulasisi ɛyɛ vice secretary de ma concern second hand dealers association wɔn broni wawu TV broni wawu